Tanko Tegwase ne nkranhyan sema no pay ye ma wo akwa babiem amoache de wa Badwam TV so de edu so no eye Badwam kase sam no doso ne etodwa wo mu bi ya wo beti ne ababa wamfie dunum wolabu akum no ye de honsam no ebebro na fa yakwa yensam foforo mu abetodwa se TB ensa wa anase wano ekosoro dodo ti wo se sorry tia eno ne sembi na no pay bede bro Adom TV Badwam kase medi afia amankwa tamaklo afia ne die kwan sutie saden 7 nchemu ankasa etie ababa wa wanya mfie du enum ne din ade Winifred abenaban ni ene watwa nananmo ensie do ewarehosam ekwan so ne nuanom miensa de nyame adom woromo afa wontri edede bra wamu yeso wamu kwakobu nsuo obi fence wo abu ade akum no asemi siye ewo mankesim ewo mfantima mensini mu ewo fifi mantem Adom TV kase etwaso Midanda man of friend, war friend, sister friend, Dorothy friend, it's a J. Solvent in a fence in a boy could be. Uncle Bat, yes, I am. Naliachi Nochi. Me bed the opata. Sada, Malamidandemti, Miss Son Mumpon ye. My sister, yes, I will free my head and bottle wall you do. I did. See the yammy. I'll kill also. Madam Chada. It's the Tinasi, what is the Unchun Poy, and what's the Madame Conos or Coffin Sapuaba? No, in our way, Jim were where Jim were granted me tin them me our flame and beginning. So, yet meant may you phobia or be alone. Let me damn the Kamukoti, the Mabet, Marco Boy in the gate, and Mancotin, yeshim. As an Amifra bread, they was to bread, a fracal say in your car. Carly Subaya, I didn't to man a car, it's Minkobium, Aka. Yes, I have fracal football. Yes, I have fracal for my car for obeying that. May I didn't come. The Quadu Roma was to all of the place a car is to Minkobium. Oh, yes, I need to call from Adom TV kase na ogiso ehwe no na National Tuberculosis Control Program penifo say de bia wo man Ghana mu nipa duasa ewo TB ensa wano eho na wonmo echechire mu nso a enipa be 120 nso de wonmo enya yade no ebintiwe no enya efedi agro ewo se sorry ejina ye na so na de amano amane muso no yetimi brana se programs manager de National TB Control Program Dr. Yawadusi Poku wono and den semi tudwa wochire mu se wo se nyina ye kabom na ye hwekwan ye befa so nsanwa ya wano ebeba fomone Adom TV kase edin komwe sense ma wayare wo hono na ekosoro a na eko afi bitwam enya 16,650 so ne o se enya 45,000 nti mo so kwa ne nama papa ye dey go from Ghana Health Service and civil society ye dey go for ne tie ne se nipa antia nipa emma testing am some enhwe se bi omo yare no bia na ni na chese ye hwa en na ma TB ekofo ama bebre ni class sa yare no ewo ene bebre kwa nim se sa yare kwa duro so eden ewo ho a onuma otiapo. Cecilia Sanu aye Executive Director Emma Hope for Future Generation. Someone with to us so in Ghana is not finding the missing cases. We have a lot of things. Today's presentation indicates that today, every day, 30 people die of TB. 4,000 people globally die of TB. And 125 people are sick of TB. And we are not getting they are not getting the treatment. And so today we want to engage you to know what is happening on TB. And we have a lot of TB funding gaps that the donors are doing their best, but the government of Ghana need to take charge and ensure that citizens who are sick of TB are treated and to help us by 2030 to eliminate TB. Mayento Adom TV Badwam kase no so na yemfanko eye ensam foforo emu na yebora yensam foforo emu ane yakwakohwe ensam ane etwa egu na yadi TB nsam no ekokowia yekọ forikrom na yakwa akohwe ene yo forikrom mensin mu empanifo atwa pomuden hu nsam so de to ade hye ni nyina anim se
COVID no ewom se kwode ne nso ne husu bi se code no ne ade no ade se wo bo for krom ne mpotemu ama ne moso obehu no obi se ne koko ne ya no obo wanom ne ade wo se de ne ye de boye ho ban efri COVID ho no ye sa hye mo kena ne titu wo for krom ne mpesua so oni Adom kase edi nkomoi. You know say COVID no respiratory tract disease inti COVID na nkasa no so no asa 2022 na COVID ne nko sa inti na ewo ho inti obi wo ho no ma na ofoyu krom for instance panie no me woni pa bebre wo system ni ma omango inti these are all some of the things that contributed to respiratory tract we na recording. I think say because they are tested because they didn't come as a full-blown COVID into Bukrana na a COVID kakra enenamase. Dr. Imanomafo edinkunya wombetena so etimi aye adwuma edikomomo enye nonko what the printers air condition ene akade ahodo pina ene de kodomomo. Doctor nana akuafriye esan editu dwa say COVID by near see yen wo yensa enti ahonidie ye ne ade ehia pa in as much as I refuse say COVID na kofom still na yensa hohoro no die ye be stress yento aso si ye pia bontin ye ba ye wo yensa the more ye wo yensa the more na yare ye infective yare as transmitted from one person to another through a fin so ebeti because ye hwa COVID by ye say cholera echo from pa Adom TV kase na oguso hwanere mo koyen samfoforo mu na ye oil na fe ensuo so bambo mu ensamo no ababeto dwase se bebie gina no enye efise mura ne fi awodo a ade aboso no se ya me ani anna hoso man na obi anya ne famu dia ye de ebebo ho ban ya wanhwa na agensem Adom TV etwaso Ejumafo a oil plastics ana oil imported plastics ana o de drink any more than good plastics no I was say who the responsible say plastics now all the ebegu environment no so trace kbia e betimi the wire dey am manage sa plastics na here my mo intimi nya sa scheme ni bi ba mama mind bebre ho my sa scheme ni bi hold companies responsible Emma pay a certain amount as can the bed manage plastics. Dr. Usubwampon ye panyini a woda Department of Integrated Studies ewo UCC ano wono so ne kasaye mu ene wodi tu da say said the aban pese wode eto plastic manufacturing and bottling companies ane wono mu a wokra polythene bags ebe o man mu no ya de bi ebeboa pa wura yinchire mu ene wodi tu da say sa nyama nyina no owie chire a Apumu and Wokotu go ya de how any sense oboni bebre ejai wo man marine resource and ocean economy so Ti atene se eye ya fa adwuma na eseye a ense ma party baako ense ma party menu eseye ma oman Ghana nyina enkanka about 10% of the population are dependent entirely on this ocean for fishes resources. Nana kwaja wotosonson eye monwi afarefo hene wono so de nsem bi eto aso de botum ya aba ho bana anye de ye ba ye mra horo a botum wa bra obiara nkasa ye beka de obaye wuro wo mpa no ana so de kwana roba na nkasa na ofado na okopum no ye botum ya mra horo bi botum wa bra adanse dompoase hene okofo kwabena bonsu enene wode to nananom ne mpanifo ya wonmo dompoase divisional area no enim se wonmo ano munyina nkambom ne mpuntuo emfa ne tomapa emfemfra ne na meno sonso emabunu ya ewodompoase ne mpotamo no wonmo enya dwuma enye na ene yayi nana foforo na ye pa no ho entomade a kire ne kromfo ena nana de semwei etudwa yenyina beja to se no ma bebre ho no ma antimi ankoso ewukrum anomo yenim se sebi dompase anya hene die yetie bia no no ma betimasa ye tena nkonwa na na me wodompase so no ye de betimi bia se oyene fofra wa be ye beta na chi na ya boa no amane dwumadie bi oba be ye bia no dwumadie na timi akoso ogide se afise sambre no wodompase afaranto ma fefra wodompase asesa
na din bi a agbeto dompas no do gidi ese sa no ma no enko so bi mu Dompoase kronti hini nana ketechie apentin a otoso mienu enso ede nsemse na tudwa. Eniema esi mani so eniema bebre na wokure mu a sabia akachi. Sukuu sam ade hia me ye. Se no amem enikan ekurentimi ntumpo. Imi sukuu sam mfe ni agro. Biwia sabia ya himfie. Biwia sabia hospital. Eniema hia wo mo ne niema be ma sabi enya mpuntuo no ebe ma sem hia ye. Ekure light asam de enkoye ensu sam enum ne niema am de be simani so. Mo ame. Na mentimi mo emukuro no. Ne kuro ne nyeye. Ye simani so so. Se do mbas ma so mo. Eno ana mesire nyame so nhira me. Mayemfa monko Amoafo Technical Institute ne nei wono mu hia akade se school enkonwa nom ne ade classroom so nom ni nyina ya ade bia enhyada enkoye ewo ho. Amoafo Technical Institute wo be kwai mensimu asantewantemu ne nei Ora Charles Enin ya wono eye be kwai mensin no assembly pani en wo fa konya so de ato aban ne wona wonsem wo bie NGO so nom se ni manimi ye ide yemra wonsra ben emebo. I am Amoafo Technical Institute. Ya under Ghana TV service. Technical vocational programs. Can I know any head and your they say they can any technical vocational education ho pa na ebahasa ntino ebi free no ama enrollment ekosoro enti enrollment na ekosoro ntino ama ya short furnitures enti si ameka say nkonya nkola no ba on betra so no aye dimpa amayen obia pension no juma school ya uwia dachi obetum da bone bra iti TVET no amanfo atiase ye technical vocational education training no o matiase pa be challenges ni se nipa na ba bebre make say see an enrollment 720 ya school mu ha boarding and aid and day na nso so no nkunya nkola ne tra so no ayedin aban boaye na nso so no dodo na aka echi ehwe kwa senka ankola nkoso betumi asum. Mayentwa so na adubiase hene na dai wono so de to ni kromafo nyina nim ni adubiase ene ne mpotamo so wotre wono mahone die obi amanya na semhia ne nyina ye boaboa ye ho e wo sa kwan so beboa makro no ahone die pa fa ne ntoma pa fira amanyi na se afahye ya wo moboa won ho adie ene na nafa kwanya so de semi etudwa mumma yemfa nipa no yemfa nye ade a beboa yen ama yenkan ko yesikasem ene ebibia ebeboa yen ba bia yedroi na mehwe enigye ne ahode amode ta yachi a na chese adubiase enche bia no si edi sa ba ku yei si edi edi enkabomu ho adwuma wa adubiase a enche bia adubiase adansima mu ha ekro bia ni ho a obatie se adubiase e ma shebedeni a wogina ma wono mu a wo wutu senya west abaton peso aso ekọ odwumadie na sibi na wo bo adubiase hene abaso e wani swadi hunu a wonya ne senti wadasa afahye yi adi ene na mabato no so emeni so emefe senia ni adubiase community no both home and abroad no omo aka mo ho aboma obeso omo hwe buntuo ne kanko ade so many pa ese nyansa ni nipa ba kutirim enti esa na de na dwemba MP de na dwemba DC de na dwemba obia de ne contribution back together na monya adwemba kwa you be surprised how the acceleration of the community no another constituency of the district no ebetimi akọ because I say entawantawa enhye na ni ho na ye na ya adwen aye bako and we want to make progress and this I can see is for progress. Nana ewa abedi mensa ya otoso mienu eye konongo hene na wode to ne kromafo nyina nim se wo mo hwe na hone die pa emfa ne ntoma pa infra. Cleanliness is next to godliness. Na utaya simeni suro konongo hani ye transformational agenda. Pese konongo sesa. Machechere nkran tamale ani nkuru break. Ntimia mikro die ntimi information hwe mikro. Tino se me bana mbebo. Ntina mbo ha. Eno ache enamanfo bia wode wo ho ehye mprapra adwumadie ni mu ene amane boni etwetwe nkomo.
aboa papa sɛ wɔato w'ani ahwɛ wɔkyerɛ a gata kɛseɛ da fa excavator wɔtim na yɛprɛprɛ na yɛyi gata si nyɛ mu a na mmea no mukure ni ɛnɛ dwumadi no ayɛ kama paa na adi mu so sɛ nya no bosome biara kɛpɛ ɛbɛtumi aboa ama kure mu atumi ate na ka tontom a ɛweɛ wɔ ha no ɛno so nyɛ nta na yɛale yɛ no nyinaa so madeɛ no deɛ wɔ kɔnwɔ hene ɛne ne mpanimfoɔ ama a wɔatumi akɔ yie paa na nka medeɛ deɛ nka mɛhwɛ asɛ nka kɔtale biara no na abosome nna biara sɛ ɛsɛ na deɛ kɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ kurom ha bɛte kama na ha kɔnwɔ ɛso anya no tuma pɛ ɛfra